for Ababisia de MP for Ashe. Now, Katanim never man say tax force now. Or more cigaram sa no consumer China for me no be any other nationals I just say or more any muna. In fact, we have videos in Libya na yipa. Now, if it's a good board, any lands ministry near that if when I come home say mining no. Ombe no mai bibia kama na aye bibi kama we need some of the catalysts about to join now and then the delegates go work out na me dey to us they say they were to forcing and on na here for some in the more my Ghana they say they ni fo so e da krata na nim they all can say they was ministers they say they sika bia ni ho no cash for ministers and they say they so local musica no ato forcing no they say they originally pa originally so na that the lumba na yere ne ma no omo sense na so that's why court nsensem na krata no so ese ebo ho amane dem na yie ne nkoso na odoblu ne akozi azewa is it be yini o it is also person kwa so be yire ba o se wa ne yare odoblu ni na sinsi echi na ye esi echi obi ne yira bobra ba na obesi echi so no so kwa na bushani ni mu no akozi azewa na bushani so na kaso wana titini ono ne mna ntibre mu yire wati asie ba to yale ene ma o fe nkakra ene ono fa odoblu ni ono fa blu ni ho ni nyane se ono betra be hwe ni ntina mo ni bisa because on akozi azewa ni because on na ti Germany ene e wo so ti abru chire yi oh so ono o ma ne ya we e chiri kokko a edi ni ma na me ba ja be ma agotna abru ojano ye nyina ye ne na be ma ya na ojano kokota nyamba Ghana ha nyina ye nyima kwantu mu se so bi wa kwantu mu a ya ne emfa sa hanum nsem foforo ne bi no be ma yare dadlumba o yare yo o yare pa o yare na uni o yare twumwa ne srempa hye so o da bi yenim die enti me de na me ka ho asem no o yare wa me na wa ba no bi aye yi na aye yi a ma papa we ne so se lumba no oni ha lumba ni ha no be chire ano ba no ha no achire je won kwa wo yakuna na ejapade wo na akwa na be fa na de ejapade lulu ejapade wo na ni nyina ato nchen kura no a won na ya wa no amamre kwan so de ye kan ye nsusu no se amamre o ama ya amane what ya say ne ntina busuafo mpam no na wo kwaje junction na beto yi so ase bia na mo because ayi wanya busuafo ni nyina afa ana bia na busuafo no so pesa mo de tenchia de so ye ne reverend sa de we say kuna who the terms of be kuna na ya busua no aya busua anya bo yire na amamre ne say ni dia busua no na be determine no it is busua no so adi ba ko na no ba he ne ho de de say busua no ya ya ka busua me tra de bi wa ha busua ne dia aye ode mi show yin lumba dia onyamba ya tu aso e bia edu e wa nya so america kasa se na kama onyamba na me fa bwani wo e wa dia se wo se moche show e wa show no so okay onyamba they say Mahama $12 million diplomatic appointment now is a man for say kan wa se mo $12 million nyaguru onyamba sika de ye ni sika we Acheampong ejina ha na onya bi ma me a o ye manu $200 ko na bla me dia na me mpa ni mu no ono ne nko na amane no anko di aba eno na ede amane ne na ede yahumo mu nyina se yahumo o Kwabena se yahumo mu nyina se fie na ba oba se lewe no puli ba me mpa kura na me be kata ne ba man e bi se se die nyame yad me ne dai na abro be yipuma kom na MPP for aspirant no obi a be hu ne sebere so be nya number 1 so be nya number 2 no ena sa dwumade no e ba so we need some of the delegates ko wakrata no e de ba emontin so na no pay daily graphic ana e de to aso a krata no Professor Makukwe e de ni mani nyanse o so condemn sa 4 million Ghana cedis a yes e developmental fee no omo as aspirant for no yes who qualify also tua sa 4 million no fato na say o madi so that's how say abeda ne monocracy enye democracy bi nti o say sa adro hwe no mo yifiri onu say panyina kasa na Mutaka ona interior minister on e say was say illegal mining national security issue they say ono so de na no atuma say we declare say national security na DJ ayina esembi omo 29th media awards e be ko so menhia e say omo de free Accra e de aba menhia na say bibia akoso on ma krata no say ba ma na enu akra na kan say aban
etua sika de ama secondary schools nso mo mfa mo ho mfa e kana na da hall for national science and math fees no omonye na mo mfa mo abo mo we ni on ba daily graphic da to dwa na no pay the inkusita ku waka ta no na me de to so you say there yewra kasoba you say there wa toilet tin pa e dey akoma yewra gabi wa chirda ko sebe kachi wa homa so no say there yedro chiri dodo wa homa so no say yedro chiri pa we ene krata akasoba atwo de akoma yewra gabi wa chiri da ko na onyame be say the hefra minim amsa amu ya dwuma ko bi a amsa mu ne ya hwehwe nduro so ana mebo ade zamba hefra fo na ati say there say amani mu nyina mabomodian to licenses are in facilities nationwide makoma ko 17 na say do masi amatum say mu dwuma de ne say da enzo ani kura sanso na ya union mo selenium amabomodian pa abomodian aba o mamu ha mabeshia NP National Petrol Authority for company for mama ba mo be din sa wo so abisua say de omo so be komo mamu na motimi akwakọ omo so petrol sensem no ebetimi akoya mo say de cocoa board for panyi pa o da cocoa board na Abraham de abi say de wa shase ni cocoa na ashase yira no say de wa yire mu pan banbo no say de o ba yire mu pampe say de be cocoa sensem no ebi entimi enyira mfa be bia bim na bibia etim akoso wano pa ewo omahenga na mu na yewra Dr. Acheampong enso kasa wa say de ni kwaso obi asuro galamsey sensem so do hu shema fa hu shem yi yenya ya mu ane yanko say de bia galamsey sensem no ni nyina eto ebeti betwa we de inkusita ko wakata no de ababontin ene anopay the news center ana eto aso akata nim hanum na nananum bi egu anim ha ni nyanse mafi adidome obe hosti mini anglo hegbezozo za nyesa na efe o secondary school musa festival no omse omo krata ne ba ma na so obe hosti mini sa afashe no ewo na lumba yere first wife no ehun sensem na injunction no de wakoko se eyi na ebeba so 6 fence no December no se muye montumu na yemfa nkoshe da ho enim da o twifunu ho man so de na cervical cancer vaccination no na target enkola 2.4 million girls as vaccination na ashase no ye hwe nim se enkola 2.4 million enkola ema na ombenya sa ebeti ba vaccinate se de be ye be bom ho ban free sa cervical cancer no na telecell Ghana and so LED cervical cancer fight no se so ma donate sika and so mo hwe se bibia be koso ama omo enya sa cancer ento so you team for na yeka say o say pa the Ghana National Armed Forces say enya Ghana for over 8 foot soldiers omo obu so bi ho a obeko soja obu so you team for na yeka say o say sade ne de enya kura entwayi kura sanso na say the MPP amanyoko no say the omo peso mutu frank and they say the eku amanyoko ebe monitor omo campaign on ba be no say the unum say okofa bi na o ballot no obenya number 1 so benya number 2 no yenya de ma won na say the campaign sha say pe omso be sha say amonitor na bibia kama pa na Captain Smart so me hu say the phone da ha baby na odi bibi to attorney general nim say ka be ya on twentwen so adubu an ensense mu na wo mu twentwen so no momodia na ne ne mo nya botre enhwehwe ne ne mu ye pa ansana omotimi aposecute say so de Tuffour ezo menya 50% ewo omo salary no omo sha say ebedi hu nkomo omso mbe hia 50% mu a na say de ewo so mutimi hia the daily statement ko wakata no de ode amaneba ode abano no daily cell light and I made you two apo o me hanom na say ebi wo hon ma de asoso kama hon na say ohini bi na egba ma na say NDC guru bi ewia na mining concession I say NDC ni guru they say we are na mining concession I say ohino de amaneba say nanamu a o tu bi na say na sampan to kwa ne ho sansem no ana krata na egba ma na say ehin na sa national security no omo national security ehin eno mo so mo boa ma sa ntokwa na afro akosoro ho no omo hwe na omo sese bibia ho no ni ensema na ase ho ena ekuo bi ede ato general upon pepra so na former
CDS anamwa ana mo de turo nim say on reject sa appointment na wonya ewo say wokoye British high commissioner ewo Canada no on reject na say wo kan say wo an ka be reject into there say amba ne ba the daily light e da be to join na no pay no man fa the daily guy go work out and eventually to na yewra Dr. Johnson esiama na ka say wase mo gold mouth for about so pa say the on buy gold reserve say you do 37 tons na yankuye na yebra chama wuntu mi so na say the 25 million Ghana cedi bill and na say the amano I am 25 million Ghana cedi bill and say unya the daily guy go work out and onya bi na kan katafa toso miensa obenya munti ase yi pa na yewra deal that diluma and for this other say na ye no nsensen na court injunction no kata no so esa so e bon amane bi onyamba papa let's say go work out and ba so ne no okay the ba montie no do na na dia ma yetifo no right okay enti ene yenya ne sa na bibia enti min koso right na bibia enso enti mi enye fine pa ewo ehonomo na yenko yen anim Katakyie 90.9 FM was by screening no na nyame yadomo on the 17th of this month na watch pepe after community hospital and Katakyie 90.9 FM away from home yenyina ye ko sepase no ene se ye ko na afa ye de show ni nyina no ye de bebre live ewo eho no mo na yetime de asom omanfo no ama bibia atumi akoso na ne titiri no ye afra community hospital ye se ye ko akoye free breast screening for mano ene mema ni nyina na tie ye se ade a esan eka ho ba ko ne se what different 70 years e de ekwa o health insurance awua ye be renew ni free e de ama o yenye o kapre nti ama amene na nanom no free 70 years e ko ni nyina no ye san for momra o check o breast no nofo ni mu nsensem no na ye san so renew o health insurance de ama free me pa cho se unni bidia wunya bi da eno de ye ntimi nya bi ma wo na mom se wa ye bi na awua ye be renew ni free e de ama sa so na e free enkwada ya wo mo ne edi kosi emfie maako aduosian kron 69 no for now the mpenifo say enipa ebedi kan ba first 15 no ye be renew health insurance the amount free free ene 17th no 17th and now watch here na making it for community hospital and na fie bra na be breast screening in tem na ye hu se yare bi wo mu a doctors for no e be hwa aka kire yare bi anso ni mu a na no so ya ka kire no ya ma wa kwankire na bibia anso atumi akoso se yare so wo mu mbe ma kwan ye be fa so ye betu ano ana se betu ase e de free ho and na fie ma na nyinsam e ba sa ye ntumi nya ho hwe anhwa na onufo no ye kwa kutwa na no so akwate won kwaso ana sa akofo ha foforo atumi ade abro nti hu ne ntamo yetimi ye hu bibi ntam na bibia nso atumi akoso kama pa badi kan akandada awu djumadi yi so so as part of our corporate social responsibility no ye bo manfo especially yeti adwuma bia ho asema yetimi de ma yetiefuo na afei omonso atumi ade akire maka cho say ye pe pure water machine operator obi a onim pure water so machine editwa pure water nsuo no pure water sachet water yi obi a onim operate wo a onim machine bi operate no for immediate employment it's from 0544 79 1504 so baby any machine nso operate a na eno nso so o the number na tumi ama no 0544 79 1504 0544 79 15 ena 04 eno eye obi a onim pure water machine no operate pure water machine di transuo no so wonim operate why e bi adwuma ni bi da na wa fresh number na bibia atumi akoso enti odi Benjamin. Any yenye day. Yenye se na me de be kam ko nanka ma breve ye na chef from kurant ma me na tete. Sa. Eti me ma 5 minutes bia. Be 5. Na de aka na ye fanye free. Okay. Any e fa me ho no. E was say if krata no mark na no de me say the reverend de ye me no me fit da. Na be ma ni fie be ma ba. The reverend de me ye me ya. Be ma ba. Tene me de samamo pa na be okay. Yeah, live or TikTok. Yes. Katakyie 90.9 FM.
Katakyie FM 90.9. Yeah, live or TikTok. Yeah, them live. And Facebook no. Yes. Katakyie live. Katakyie live your Facebook. And YouTube no. Katakyie FM TV. Yes. Na TikTok no the man for no person pass see antentem. Yeah, live Katakyie FM 90.9. Yes. TikTok Katakyie FM 90.9. TikTok na wako sisi ya no like it no waja comment wo kineben ebe screenshot the aba na yeso taw na yetimi akenkan the amount na bibia akoso fine eti odi champion mogas okay ante nse straight home na se yanko e bra so se fam ho gimedi adada de bra wa mansa da ro so Katakyie 90.9 man for se me Katakyie no abo se yom de pa 90.9 FM so na se ye de babes me wodi asempa na say me champion mogas na che say king the eben or trafide na che say ha it am production e ko pa na say bia hye on my say na nyame ba ye be kwa baba wa bia say ne betwa epo ne akọ akire ho no wa ya ade bia edika edisi e was say ye di 2 man for so fo e ho e de be na eden bi ho asem so ha ba grom handen so edan bi o na ye de to so wa be hu say ne story no esiti na asebi akoso wo Ghana ha no ma edie na ma sa asa no e course e de ho nsem ebego na edwafoi edwadifoi na osofo bi so bu afu akeka na agye akira kwam na me support sofo no pa ye de na kromfo bi so akwa wiade ama ne ti anyeye asama ato no no afa ne hye ye de ho nsem nyina no ebego ye bɔ na papa ho na se dia kwa na nyame ba ye enche kura na me de betu dwati me de betu dwa se ye de ka bi bato so anti ka bi na ayi ahyemu ma no ebetimi de ato so na se yakɔ anim okay ye de ka bato so na se adwurafo esu se taxis bi ho no ma nyomo mo fa no obesa police fo se omamaboa ense na sa taxi ne ntimi ntu but ba ko bi so asi wa ha na ohwe body a sunwan market na sa ne siye enie ohwe body a taxi what TikTok no so no yes oko TikTok any Facebook e da so te se yo taxi yo body a load yentie se ne amanfo na ho si video yentie se mo kan okay enie te se krom ha de ene ma tibisi ya no I say radio on one dia edire je say yamba taxi pa afanu ma Acheampong kura entimi mfa ene say Ghana ha de da na yesore adechi a ansem mebre ne hu ni ha tinese oba TikTok live so be hu bia ho na nyame ba yey wo ka abrante bia me sa bantu me nu pa because of Asante Kotokonti okay Steven Amua okay o jani agene kra ankwa okay I just say ye say video no me betim de atoso na boy no awo video no me betim de atoso na boy no awo no kokum obi na ye no trials na be ye obi mfa de ono no hu se yes so him man for asesai wo honum na ahwe ya ensem abato na say urem Katakyie live e wo Facebook e Katakyie FM TV wo YouTube TikTok no so wo so a obehu sa video ni bi e wo honum papa no o tumnika e dwa no honum we ene asema efra bet na nyame ba yey ene ye twa nsuo no baako twa na yo no baako twa na yakọ Poland man ni okay yakọ Poland man ni okay video no picture no hon we dey picture e betim dey atoso okay na nyame ba emrofo no pa do mutimi ye nema bi o na ababa wa wono ye fe no Carolina wono ye Poland ni nyina ne se ya wo no ba wiase no wo se onni aduane ye di jaka ento no fruit nko an odi okay emma okọ hospital ama doctors tunefo se onidi wo se da onidi they say why you say fia apart from fruit was it onni aduane a ye de eja okay aka onni wo na the weight no 23 o die
or die at the age of 39. Eti mo amuti fie na mo se mu de fruit nkwan na be ma djuma no. Apart from fruit. Wo se woni ade bi djuma no. Apart from fruit. Wo se woni ade bi eja kem bi wo se woni. Okay. Ade eja ke bi ya woni obedi fruit nkwan. And oda Oni no oda media no so no. Katakyie 90.9 Doctors 24 hour amfa wa film. TikTok. Wa film. Doctors 24 amfa. Wa amfa. Ama say wa film at the age of 39. Okay. Ama say o wunu na ni weight ete sa akora ketekete ede 23 akora fe ni awo think ede ka at least ke 40 ni 50 na ke ye weight ni duro on de 23 okay and so no we a we eye arehosema ni ani kasemo a ewo ma se mo a mo se mo de mbe di fruit nko na mo ni di no e di se moga we ne fufu a mesere mo champion producer o ye na nyoma na ya munyai na wonye na Right. Obizu oni. Ambao. Ai. Bisi ya wona wanyina bedum penso oni aduabada. Okay, yeah. Oni aduaba biada. Yeah. Also di anu anko a. Ti doctor for nyehwem family enso e. Okay. Na nyameba yenwie ebra ya ho no na ye frɛ sɛ ye mra yenwie ya ko ya kyɛ podu community ewa keta municipality ni nya se efiri se Kwabena nkroma akosombo dam light ko ho no mo da na enra anase na watwi na omunya light ko na nyame ba asa wo kuro ni mu ye nko tie ko hese ne asa no esiti o de oba Katakyie FM live nso abeku bibia ho edu de bo rem ewa Facebook nso ni YouTube we hu asa omunya light da omunya efiri se omuye fence enie light ne ba na sa e koso hu ni asa pa edie ye fro say podu asa mu no ya titi we tru team say you body tete because me say you bo reverend Rabi fiura because fiura den ra na nyame ba wo de yemfa edan no to so ye ko ntentem tie yemfa to wo de ahoma a chekere dan no e de ama han so obi ntem e de se video no ho ma amon fan to so mai ama efiura na also obubu dan no na wo sini yie eni nyame ba heni ejo ba Katakyie FM live no so ewo Katakyie live on Facebook we ni party ana odi akekere empoma no e de abo dan se de be dan ni mu enyi eti o Ghana ha de enyuma etimi si wa hanu no dan na is a pay free suro be si fom ana odi ahoma akekere empoma no edi abo edan ni ba bi se de be ya ho ne nwan ewurade kromia o odema na ebu amo no ebu akunu na ya ba na story ya koso na se ya bo ne papa na ya ko no eye kronfo bi okowi ade ana mu dwagu no so na ode ne ka ana mu gya no so no se e brother ya mo na ade nyame ba me kwa na me hyehyɛ me e bro pa e bro it is a video on betim de atoso de amai okowi phones phones obi iPad no ko hwim ye ena omude ka dwagu no so ena nyame ba owa kasa pama oh my god omo bo ne papa in fact eya na nipa krampo mo bo second video na ready a na mo de atoso am say nye ready de yanko ya last story ni so ena yanko na me pen na nyame ba se woko na ye kometa ense na manfo bia no nunum bi edi amota aka ense be na amota aka kan wo ho no okay eya amo ya na sofo say lavo oso ada na wo yes ada efunu ya da chere ya kwantame eno enu bi na sofo ba akwa che se omo de edi na ache anytime bia na member be wu akwa sie ni bia no omo yes edi we na say sofo bu ofu okay akwa ba ko sorry ozo na ada na ache sa oda ya na wo ye ne kata ya de so ne enko ha na sofo bu fu ye ntie nsem asofo ne ke de ye ntie Don Vex obi na beso sɛnɛ ɔde ne ho ma Yesu ɛmbɛdi step wa sɛ wontumi a kɔ yɛwia no abɛyɛ ɔdeɛ ɛmbɛ challenge wa ha dabi ɔbani obi na bɛso sɛnɛ ɔde ne ho ma Yesu ɛmbɛdi step wa sɛ wontumi a kɔ yɛwia no abɛyɛ ɔdeɛ ne kra no sɛnɛ ɔpɛ ne yɛyɛ ma no ɛmbɛ challenge wa ha wate wate
or sit there beside me my yard or cinema gabi Bobby am na yentie the okani Pastor Don Vex. Opani, obi na besom. Send your din home yesu embe disturb wa se untumi a ko ye wi anu abaye ode. Ne kra na send your penny ye ma no. Embe challenge you ha. Pati. Dabi, sane mo ye adosu. To asase. No pe me Reverend ahia se. No pe me Reverend ahia se pa. Be se bo Reverend ne. Ye bo ne papa from. Na ne de me pe ahia se papa be se bo. Be se bo Reverend ne. Ye bo ne papa from. Na ne de me pe ahia se. Giving it to you left and right, front and back. You be a fine pie. From me, I'm a Rico Junior man. Send the morning show. Moving with you and working for you. This is the People's Show. Live on Katakyie 90.9 FM. Correct, Acheampong. Kwabena. You know, we are a friend of Preamble. And the animal some now, what the chassis, and the other say, Obroko Desia. Now we young. Okay. And yeah, say Simona do asap on grown. It's your 5 minutes. Okay. Back to back. Okay. Now, you have to be also, so come on. Social media, and also, no patch of Brahon sharing. Facebook, Katakyie Live. TikTok, Katakyie 90.9. katakyiefm 90.9. TikTok. And a YouTube near Katakyie TV. King Eben. Or the Atu Media and also way a bebuo competition no and I shasi and a bebuo competition ya shasi and your Fridays are always special. Enti cinema gabi a Tuffour man odi onim say a Tuffour enti yanya na sa na bibia nkoso come enti simanum a edi animu ye na back to back simanum no so ya and we first round second round na if you third round na if you ready and also ehun sem esiti enti senior toso ma me ne ready obeshasi Mr. Gusum das. Reverend, asembe na obeka 1 minute per apostle emergency. Ana osuma me se me trans na abe agu kansi na ye ko no. Okay. Me na me so me reverend en pharmacy so me ba so dia sempa bu machi dom. Okay. Ti apostle se me ba me musa reverend say. On katre nti. Okay. Yamba. Reverend. They say me who say if you one a domina me who anyone a time me who say me one me jam me contemporary hey Davio you actually went from Davio na so me mama send a message we has to see I am me ankasa me boss back up okay mama if you abayo okay I say reverend it's true. Holy Spirit is behind you. And you say, "Mami suru kura, mami suru." Medium is true. Was this a wabu bekura na? Was this wabu me ba? Which me able to trust him with. They were trying to make out. And was some cry where you moran or not. Okay, Mamma, many time at cheap. Right. About us with our chair, they have been doing. Okay, it's a Reverend Kwabena to any TNS man. Makata to Kwabena Makata. But Katakyie no Umudia. Kwabena Muhe. And Okrepa Sans as in Penisi and Naya, Yansoda yet. Penisi Kukumuti Quay. It is a true jaw coin. And Okre and Penisi Sansa Kotiako. Also on Pecron Gintino or Father no actually. Penisi ye dear debut and a more ho. Nani kind. And Okrepa Sans you are simply say, your bonopono, when we be on the Anosata. And Penisi, baby, I'm Rosan Fioguno, who him dear and Pahoda. And Okre, your pie bunti and a teacher boy. Penisi, Udoko to Kodua, Jam home, Debia 70. Oh, Nasa, I've been and Koto in Zoom, Memendamian Coffin Penquasiada.
Benin say Yanken Wachia, Osia Greedy, Ede. And a crepa, maybe as in Penisi, when you're here, also for Tabrafo. Penisi, me could try me bema, no many and try, Sebi, me puto, and cat, one some fee. Oh, Penny, I said, China, the preferable we. Oh, say we treat one some near Paraco. We could try me bema, no many and try, me puto and count one some fee. You, me bajopi, about the was here 2 months and have. Penisi at a dim pen was empty. Onamwa no so nadaka. Oh, Naje, at the Chidekoma, just how you. Penisia Kwadawo or Bonwa, or Marchide. Oh, Reverend. Oh, and Penisi so quiet at home. That's what's our bow now, or no for one of our queen, not one for an answer. Someone shall pretend to move for Wakujavali. And Penisi so quiet on open, gentleman in Pinopimo or Pinipi or Bepim. Oh, said what a franchise of your cronto, and Penisi or want to wound so at the pot. And Penisi in cra. Egwa paswa do di kan ye fena kura de to so fena ebinye empenisi akra so padeke o padeko kwahwa ye tidam na mahaban ene kire akra nsem hye na penisi se okotire ohu oboto fama wanya yo monyono na emu de ne se hye no oh na se ewia se penisi se obokoto no to kwase a odoma kwanhwe odeja empenisi koto wia ne be wia hwana je ne nyonkota koto so mpetwe kotwe brenti no de bi so so jana empenisi koto onka nanso ne nchia na eya o do awe koto se no so be kra ne chinye ebeni se kraman wonu se ne babewu ase kwankoton de ne gidompe ya boss to me no so kanfo ba ko ebeni se yehuru usmeni so o se uti se tete an yi tete yi o ebeni se ya pa e be hunu nti ene ya kikire boa ano repete to atofom entoy but mo e be hunu ye pa me bu bani mienu de obodo pono de be ano sata ana ye pe be hunu to atofom ye ma no kwan na onfo ba ko nse ho se bi ni ho anafi ya ko rebe ko atofom ebeni se eni boy kutirim oh de mianso no oham ebeni se wani soso a se wani soso ye fa nkwa ana se wani ebeni se wani soso a ye mfa nkọ oh reverend Americans makru atofom reverend one boy reverend one buye one mo ndemo o mi ngu za be no Americans ma yo Kwabena yanko reverend yasmo sa kwa chen fokoto nchene ukoya enchina be scam asembe pa na obeka enchene da yepe ebenisi se ukosun ukohwefidie na akoto sa aboa kusi anaso okrante butu kwan ho a enyano ma ne nkọ no munyina ye nam koronara kodwa mansa na no mfimfim enso na nso da sani ni wana so kwa kodina ho na kwa kokan benisi koto okọ ni ntiem no na nanim kwa na okọ oh na se bofo se wode tuo betata kodwa mansa na nye dukro na ne bagumo benisi aboa kraman onim sanom na nso ni kanti ni wure kwa abeso na odi nachi oh ene de eye no kure pa na ewiase mu wi benisi so bianya asu a na nye kunafo benisi nisio empa jankana ani aseda yo wakapa ajanka na ni aseda wakapa na jasa ya nya sa ye amati mam so anti so a na ka sene ketrama o ma nya da anu a woda empeni se nya pesabedie kakra ma winti na meso akuntunu wa ha oh menua na wa me no bube watale atete o so nkatagu ene ye boje so na me so se ni hena hia wana se na wudi abodwafo mu se na mame empeni se abebi be wu a ene ya eso oh ene de wakapa na aboa abewhi ne papa ne dom ena mpeni se okusie ni hwe no ne madwa ne medwafo oh ne se kutia o da kwanti mpom no woni amerika na oguduro beni se kusie ohwe se oso obedane ahwe a ne dua ne edi ho oh na aboa kusie ohwe wona ma wo beso na koda so si apro beni se kwaku na motwe apia so ne kono boom saa kwaku kuro ya nso ne si apro oh menua uchirim lesi kusie no omana wosie so beni se atafrata frenti enensa enua ma ensema mfu menua me bacho ye jichire wan jichire bi ye sane so akwa na kwahwem na de to ni hwana ye abja musa mame beni se kwanso sem denti aboa ka otunsuo otundesi otunsuo mu anu afa Pia. Where you Katakyie 90.9 FM, a man side the morning show ne so. Ena ye wono. Where you a bebuo. A bebuo challenge pa. Na
Okay, eti round 1 ne call ye no. Away round 1, send the call ye. Send the call ye. Odi send the call ye. Round 1 no. A fencing. Me 1 2 3 4 5. Let's say 15 20 let's say rounds are call 25 rounds. There's a mubu bana we say 25 and you call. Now you 25 no. And I'm saying 24, meaning 24. 24. But cope ana ewa budi bro reverence so. It is a 1 2 3 4 5. Yeah. 1 2 1 2 10 1 2 10. Reverend nya 29 yeah 29 and Kwabena nya 30 yeah yes sir ti ba ko no de chair no yes okay me come say abebuo a competition na ya launch awie no enti se free na kro no wo pesa wo so join abebuo competition e fiada morning show no so Reverend for number to jana yenko number is 0594 okay 42 6364 okay 0594 42 6364 okay enti de ma Kwabena ebu ba ko eto Reverend so ne se o che na won ka bia no aka ato so nti Reverend yesa ono so che no won ka bia wo so betime bu ato so na ye de sa na ye de ko okay na o pa cho na 5 minutes to so nyan sa ubu agu yonko so se ubu ya no abu ubu na se so obu no omu a no they good na wabu ato so but o start ya mananunsi o start de ya mananunsi okay na o to pete to zo e o se o to pete to zo e okay nti o to pete to a o se ete say da bi ya nte na mom no obutu so okay I said the word when na your first one nti the man kwan ma obu foforo what you say sebia wa kan sama ta repeat no say repeat here no ye mfama da bi yema wo na wo sasa abre no wa kan de asɛ no enti wo bebu ato so wo bebu ahyem saa de be no nti sima no aduasa nkron apa anopa no nkron ho e wo fie asɛi ye wo sima no be sa aduo no yanim we betumi am afrefo no so afra bam kakra no mo so e de mo comment aba na afrefo number no de tro to 0594 21 28 23 0594 21 28 23 me ma kwampa na wonso wafre na ode abaso 0594 21 28 23 juma de nyina kan katesi afre community hospital KK Pepra Acheampong House Acheampong Beauty Salon Mega Enterprise afenso so our favor multimedia and St. Louis Ventures omo nyina eso ya senepa Liberty Agasco so ejina mu bi simana duana about the next 5 minutes Reverend number first na ye say nti enya sa sa pepe okay ani yan kwai Kwabena ka 20 akatamati o ati o hunu de no hwe penisi tuntum penase tuntum pe atuntum penase fi akwa emframa ho ne emframa ho no wode mentality mu yi entuntum penase fi akwa nen emframa abo no ene no wadu ntem okay yan fa na sa sa nya sa emframa first one na ana me kan cha wo se okay say ye shamra se anyunso adwaya okay na nya bra wo dwonso empenise anintoni kuha no about sin kuha na beto anintoni no kure pa aboa eye pete wose wosisum na so a woso wo hu ahane abroche nsem nyina na so mo twani aso wo hu nte penisi etuo emu osum ne tuo ne tintim kwan ba mo na ntietem penisi etua enye woso na bekunu no edabantia kuremu a na epapa Reverend na wonu mi se utwa kwan akwakoti wado na obi so do na otwa gu no penisi aba penisi anka ede no na bada ase bo friends wade na akoko so meeting penisi Kwabena meeting ni hweye meeting enye twi kasa nanso yeti ase enti ya fa na sa nya sa nya nhia mu tiawa penisi enuma antakra se ni tubom na sa na ma bia so no wo na takra ma fom penisi anuma so chesoro awagebo na sa na ma so wontu so buada penisi asre wa hoyi asre wa hwe ne ho ene wo munni ase abatra mpa opempenye gondu ndiri wa pa penisi debi asemti ena aboase otuni bafo a na wayi nani asinche anano asinche no ne se nano ewo ebe wo nti na sa wo soma wa franso nkota de mra o nem na dwu ba otiri mu ndiri penisi
anoma no na no e wa sɛdeɛ odidi kɔpem suo na ɔdodo ntwa suo ɔpemfo ɔbɔ wabone bi na ɔdi mpabro bɛne sɛ asɛm hia ho yɛmfa nsoma sɛbi ɔbaatan menua na asɛm a wokɛne deɛ ɛyɛ nokorɛ paa na ma menka nkyɛ wo sɛ ewiase mpanyine se sɛ aboa kraman wei wɔse wɔna wɔse wɔnom kyerɛ sɛ deɛ yɛ a na nyɛ kɔtwama nso so na kɔakɔdi awurisi o amenka nkyerɛ aboa kraman so se akyingyie nti ɛna sɛbi ɔne ne ho kani ɛda wo petee mu na aboa pɔnkye ɔso ɔnkɔfo bere ɛne agyena yɛfrɛ na ɔbɛfa wo maame na ɔnim sɛ maame so obi kunu no mpanin se aponkyerɛni ɛda wo bɛwuo no ɛne ɛhu ne tenten na aboa pɔnkyerɛni so wɔso ɔnto nso hyɛmu a ne nkɔnom sɛ nso do awodoɔ o mpanin se sɛ ɛtiri wɔ hɔ a yɛnya nhyɛ kotodwe ɛkyɛ hyɛ wo ti hyɛ wɔkyɛ nya momo pa onya akotoma mehwɛ to agorɔ no ɛnya akɔ papa wɛbɛ hyɛ wo ti hyɛ wɔkyɛ hyɛ wo ti hyɛ wɔkyɛ no ɛnya mamuo pa ɛnyɛ bɛ ne nkyerɛseɛ no sɛ adeɛ no a woyɛ no yɛ biara enti yɛmfa nka sɛ woyɛ biribi papa biara wate aseɛ ade no a woyɛ no yɛ biara reverend ade no a woyɛ no yɛ biara woyɛ ade no biara a yɛnka ne sɛ woyɛ wate aseɛ mpani se sɛ ntɔkɔ fono a na atoo ne akeka bepɔ wo hei ɛnkakɔkɔ a nka bisaborowa nkɔde kyerɛ bɔforo bepɔ ɛne mpani so se aboa ne pɛ kɔkɔ ayɛ no ɔde ne ho twitwiri sie me nua ayi ɛsi ama sɛ ɔbɛhwɛ bɛsi sɛ yɛ a ɛtɔ na afi mpani sɛ matena difɔ kyerɛ so adi bɔfrɛ meto afɔm ano afɔm anim onyam ɛne deɛ hene me nua waka paa na wode kokromoti so kɔ ayɛ a yɛde so tere dwa akwan mpani se humani so ɛma me nti ɛna yɛ ana atwe mmienu nam ɛdɛ nka no mu tete mpani se tete na tete ɛna ma nam afoɔ nya bi pimpam aberewa so ɔpɛnkyewe so a pɛtɛbɔ no mpani se bia esan bu agu no ɔbaatan ntoma go empa hɔ da sɛ kaka de ntoma tete nkwa da bia nka kurasafo mpani se bɔde esi nkwankyɛn awayawa yɛ nti amana nyini da kwakye so adeɛ fa ediska na yɛ mpani se apani se kwasia bo hɔ yi ɛnyɛ kaba ne apama hyɛ na sɛ asɛm ɔka paa deɛ menua amegyafo yi si yɛ pana nkwansa hene na sɛ aboa pɛtɛ anaa kɔkɔ dakyi yɛnyina so tiri a ne yɛyɛ mfonsoɔ sane sɛ wɔno ne nkwansa hene menua mbɛni se yɛgye asra na sɛ woanyi bia yɛsɛ woba werɛwu yɛntɔ mana atɔ sika wane nka wo dabi wona abu yɛ dabi bɛba sɛ sika wane abu yɛ no wobɛsɛ wotumi abu saa bi wotumi mu abɔkɔtɛse mesɛni mabu atɔfɔm asra yɛgye asra woka aboa kɔkɔ sɛkyi sɛ mensɛ yɛgye asra na sɛ woanyi bia yɛsɛ woma werɛwu sɛ woma werɛwu nti antɔfo wate asɛm no ase wate ase mpani se ahoɔhene nti ɛna yɛ a yɛgya ma werɛ dabi ɔbu baako antɔ so ɔrepitiɛ mabu ana ɔnsoayɛ nti wɔyɛ namse ɔrepiti Kwabena yɛnkɔ in the next minute yes ewiase mpanyine se ɔbaatan wo hei ɔbaatan si yɛkum yɛkyere kura a yɛkum baatan mpani se menua na wa mene bu bɛyi sɛ wana nto na se menkyɛ woka sei kase ka wonya nte wo so bu bɛ na woka katrama na sɛ wosu awana ayɛ mpani se ahwene yɛte mpani mu ɛbi nyinaa ɔkyea me pata abɔntɔkɔ buada mpani se yɛsoma ɔbanyansafoɔ sɛbi yɛnsoma na mɔtenten reverend ɛne waka paa ewiase mu mpanyine se edua a ɛbɛwɔ ni no yɛtu aseɛ yɛntwa so mpani se dua a ananse atena ase adi awuo no ɛntekuma wɔntena ase ɛnyɛ mfrɛ ɛnyɛ mfrɛ sɛ wɔnyɛ mframa mfrɛ no twi ne maka no woka kasa sini afno wɔyɛ yamana yɛ mu a ewiase mu mpanyine se wokɔ kuro so a twɛno da hɔ bebrebe a mfidie mu ano no ɛnyɛ sɛ kuromfoɔ no ɔmanum no a ɛnyɛ mu do ebi aboɔ nam twɛno so ne anwene nam mpani se sɛ yɛkɔ
na wanko bia na yɛkɔ bani sɛ yɛkɔtu yɛkɔhyɛ mmara na sɛ nyansafo kɔhyɛ mmara na wo akɔ a agyimifoɔ ɛbɛkɔ akɔhyɛ na wadi so ɛno mabu mabu saa bɛno mabu saa bɛno Katakyie 90.9 FM waso guso a wutie no anɔpɛ wodi kikabom na afei yɛnhwɛ kikabom na yɛnhwɛ na afei yɛntoa so Katakyie 90.9 FM aka last round na afei mama wo a wutie kwan na nso watumi afrɛ na wode aba dwumadie no ɛso anɔpɛ yi ɛwɔ hɔ nom wei yɛ amansa de Ramon show no na egu so no abebuo competition no ɔde yɛhyɛ aseɛ no nti odi yɛnkɔ the second round no 27-31 ana minyana 27-31 we me so me chance for kan oh rebe we mama kiri na we ni rebe mama ke any me second round dem nya any first round ni 29-30 and second round 27-31 go obu me say sound sound yes someone 9 buku me so oh Kaisa. Minya 27, revenue 27, and I'm 31 my what. The memu. Okay, Odi. Now remember, results here saying middle 27-31. 27 for wine for Reverend. Okay. And 31 for A1. Okay. Because that man I Reverend and Peninsula in Okay. Okay. Mumu bena mami ahomatia na tie you know mumu mami ahomatia na tie akokɔ na you know oh wongu ka ho 29 okay right Odi yanko last round third round me mata kura ha round 3 okay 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 Obi baby wo okay mama ye huhu mami Dabi yanko last round ne mra na ye brain enti yenye ni say na Reverend we dey also share mami why na yenhwe sani eno ho nsem esi etie ohonom enti yanko Katakyie 90.9 FM so Reverend yanko what you hu dey mi na ma hu hwe empenise ye kwa oh eviasi mpenese stop be gwara to mpare ni bru yanko sakrama so de bu fofo kosu aboku yam yanko ko twa man sanza ko de se die na ko to bo chiri o ti se chike kenu jana hokko empenise esradio ye to sradia asidi ntobi oh esra akra fo makra enta abo abata wi ronye sefo no oh bini asanka me siento na ka me se jere fata mi o na ono mama kan to se akokɔ nya asɛm na se asansa krokoti ako ayi akroma entemu afo a odifo ebe se aboku sie wo yi ɔso nya bufu obedi na so wo ma ne waduro na ankɔ ne bu mu ndira yebu yebu ne ba yebu yi first round me na debi yebu Reverend okay number empenise sekwano ware sɛdeɛ na ebibie oh ya kono wanka wa oja maade oh penise amade kono medina gitum ho penise bere ma free efie behim to abonten pia enye nkwa da na yesoturu bi na oh wache we de koma wache ne frɔmbo we de ya wache we de koma wache ne dwamambo tete beka so ne free tika kire penise asrewa wo montankasi etu ne hwe oh me che okwa wi na to anfa so adura na dwa metwa kutu penise osono abo osono hoi so tofo ma abo bi abodi bi oh na se abo osono ose ono no ewura mu nyina kasiye
na so nso kwa no nsu ama kɔtɔ aba bɛka no ɛbɛne se aboa kusie ɛna tena hɔ mo pramre ɛbɛgye ne da abɔ so na ɛnyɛ aboa kɔtɔ deɛ ɔma no ho kwan saa aboa kɔtɔ aboa pramre tie aboa kusie ɛna tena hɔ ɛma aboa primary bɛgye ne bɔn bɔɔ soɔ na koto aboa kɔtɔ deɛ ɔntwe ma ne saa ate paa kɔtɔ wei wɔn ko ne nkyɛn na ya mabu ebe mabu yabi ya munti atɔfo mabu saa bi ndi atɔfo mpani se mpani se sebi kwadwofoɔ onipa kwadwofoɔ sebi na gya nan kitikiti oh sebi o ta frache sebi o kɔntɔ ewiase mpani se so hwa so sɛ deɛ ɔntumi fa to twɔn mpani se sɛ udidi na wa amia na ododo ɛkɔ ketrema bɔ ododo matwe ɛyɛ no korɛ paa ewiase no so sɛ wo nsa kyi bɛyɛ ɔda a ɛnti sɛ wo nsa yam ɛne se sɛ wo nsa kyi ɛnyɛ wo de koraa na ɛhɔ ana atafre ɛyɛ no korɛ paa na ewiase wo mpani se ɛni bɔ so a ɛtirim a na ɛkɔ pɛni atɔfom ɛyi ɛni bɔ ko tirim yes ɛni bɔ so ɛni bɔ tante a ɛni so yɛ tante a ɛbɛni se okay kofiri kwan soɔ ɛna wɔre timamu hunu okay oh na sɛ ewiase mpani sɛ wotwa ɛyɛ nkontompo kwan kɔtɔ fikyire a korɔfofo mbam pɛni se yɛbɔ nkɔntɛn hwɛ deɛ ɔkorɔ na nyɛ deɛ wɔba oh ɛyɛ no korɛ paa deɛ ɔkɔ yɛ aten deɛ ogya wɔ aten deɛ ɔba aten deɛ ogya wɔ no aten toro do paa no nti mpani se ɛdeɛ ne ka kɔte bayera ahoma mu a bayera abɔ mpo yi pia odi bobo ahona fa ine bra na ye hwe third round so say ne ko ye na ye ntentem na yenko ye nim tentem okay 0594 21 28 23 0594 21 28 23 obetimi afra ba so na also okay. Right. Katakyie 90.9 FM suni. Aye. Me hanom. Okay. Third round. Okay. 12-17. Say 12-17. 12-17. 12 for Reverend, 17 for A1. Okay. 12-17. 12 for Reverend, 17 for A1. For A1, yeah. Okay. Right. Okay. Odi, hello, good morning. Good morning, Yamba. Me pa chwe fro so kasa free. Yamba Mama G ni. Mama G. Yamba. Mama G papa na ne ho akire ni you. Oh, me papa say no Yamba be say na muti huna ni. Hey. Ni ko papa na ni say yo. Wow. Many just Ewan, so they know Ewan, she's with why are there go? Okay. Yeah, mo. 0594 21 28 23. Wait. 0594 21 28 23. But you have ready Amazona. Hey, awesome. But if you are the piano, a baby way you will join in here. Yeah. For the competition now. Reverend for number the two guys. 0594 42 43 46 0594 42 43 46. Okay. Over to me afraid. Yes sir. Yeah, obi a you person join bia. What joining? Achede pounds that so. Yes. We anya say kwa. Ye call lunch akodi anipa. Okay. Odidi Mugabe what is saying? Na yenko we are on the level. Tentem. Odi for best. Dia me yari dia won dey here no. Ese ya de kuro. Ye ko fa na hodo miensa. Okay. Ye ko fa edikan. Okay. Ofa to so mienu, na ofa to so miensa. Right. Nti ofa edikan ne de ofa edikan Reverend enya 27. Na Kwabena Acheampong enso enya 31. Offer to Reverend enya 29 and now return Reverend Kwabena Acheampong
enya 30 ya ko fa toso miensa reverend enya 12 okay and the toso miensa Kwabena Acheampong enso enya do so 17 okay kika ni nyina abo mu no ofa ba ko mienu miensa no kika ni nyina abo mu no ye odi kan enya ema no adusia enwotwe and the toso mienu so nya aduso enwotwe. Okay, hello, good morning. Master Brahman. Yami di ache la muso e. Oh, nyango pado yese ho efa. Oh, wa sa ho ekucha. We ko e food papa oh, meto exact papa no. Hey. Yes. Okay. Aye. Is it your boom? Yo, what's I to be that say? Okay, inti the already nano only the other next week in the Bishi, and yes, sir. Okay. It's him. Super Musa. Nina, so you bet me a doom to me come up. Right. It's not yet. The only kind of a man in a duson and watch it. Okay. Now the toss me, no, and so now a ducia and watch it. Okay. It's not the only kind of a she banny this Concono Kwabena Acheampong. And I remember. Oh, I'm here to the only friend on all the talking. It is now the water. Yes. One of Kwabena Acheampong, one. The old man, the Kwabena Acheampong, and a Babisia. Okay. You didn't say, Sa preparation, we know. May my head on yet. Would have been a time I decided the man. Send you on in a bremu. Okay. And me and Sha. How much yana maybe? I do not buy an amateur. What I know, so be tomorrow. Oh, yes, so. But Number next week, you know, Yampe, and activities. And yeah, yes, so. But the Reverend was shocking me. Why are you? I'm shocking. Oh, yeah. I was in the music and I said, man, why I send me. Now, my dear, Miss Emmy Timino. Mama G can, Mama G say, no one to say, met me crack. No, so ha say obi a wo ya de na so wo chidombonia so what you say and ma wo course through na sama for ina so apostle by no papa no apostle betina se no wo trans wo nya ma ya kra no oboni di na chesa won na so so won na di ka se on di tra betra ti nyina no wo tu jane ma kwabra ye wan what you say e say me ha menu obi o support me okay na wi say once I supported the na e boost pa it no problem right akimidis beba right na da beba no akimidis next week akimidis support me there support no also said there na di pa no o mo homodi o da end the account Ghana Black Star ya first can how to play one enti then nka ya boso so sa ho nyina mo bo mo nya nsam nko bi enti ya no cha se no ge hu hia e mo mu a wo gina agoprama no so no eno se no no ya de nguto na don pompo ya de so ben hu wa man hu wo no be ko cha de no nya 10 esan hu a wa bo defeat ni de men kan se men concede wa bo fem men kan se men nitu okay ole Kamara and I call general election okay 3 yeah okay it odi for Jamfi ebe ye temuafo amaye wo Friday dey go so cause ade we dey ano dey right odi for Jamfi abanti ma me ma nti emfi hotel na wo wi na fe match ya ne apon wife already akwa match me Josu nyame ba papa na boko dey onyankopon tumi ntime ho ye ede nyame ase na de enchia kese pa ene surprise kese yes me mani nyina ya de ai odi for ba kwa di ka bo odi o se o kwa na man fu e ma de ba ba wonim ma me you know
me title ni apostle. Yes. Yes. Edifo no. Okay. Apostle no. Ansana. Apostle title no benya no. Adoma hodo bi na kambom. Eti ni nyina difo ne bibia ne nyina hye apostle na ase. Meje to mbata ya na me apostle no. Mo apostle Jennifer. Ya te papa. Me da se onyame ba. Ewadi show ene mama mani age na. Amen. Ene one night na ebe kosu ni nti. Yes. Na me ofia na me wa sundown. Yes. Na anopa ebe edwuma de ekọ me jima ho me kakra na. Yeah. Me hwe de we abebu ni kosu na. Yes, papa. Am si dabi. Simentu gan come mayu a. Me feel said e meba no. Yes. Enya me de said de metrin fiati. Okay. Jebadi shawon. Adwuma de ye bom pa e chiebedi nkomo. Mate papa. Na ya somo asene na. Mate papa. Bibia timi. Akoso wa no. Mate papa. Ahye ene obi a otie bia obedi adanse se nani age. Eyade bia eyira. Okay. Ebebuo nu eyira no mu beni bunu nu me obi ambu be pa o company nsam me obi ambu be pa wow ebi akomna champu metunu wow hey odifo but sisi ano de adaje ni ho okay voice na me be kasa sisi ano abedi abu beni ni ho ebe ha jo nyamba okay go mu beni bi wo ho a echeche kakra because ebe ba ko te se obi bu se ani han aplinkisima enya ni han ni adi ko aplinkisima fie ti so ani han ya ono na ni han dada okay eti bebele ho ana omo dane ni kakra but o ma ya de is it line reverend aya de chen A1 unim ni eti America sa A1 ya wini ba reverend ya de na ya de no ye hwe ba bia Ewan fear all bana. Hey, Odifo. Na obi na kasa obi go free ba mi. David, me nyamba. Odifo we dia. Nyamba me chawadi o. We dia. Me chawadi o yo. Ye wo obi a ni ba bia, ofie all ba. Obi timi ya de bia, sesi am no tie. Me man go school da o. Man kan jewa wu. Yes. Sa me betena na me pichi brofo nko a e di frite gositra obi oni mi bia bebo mabaso pa no kre obi so a wako school no so ni mi enu hia ye bebo wabaso a chen won no adentia ye be ka say oh wan go school da ba we timi di brofo na ye de be aye adwuma e pichi akosi so what you say ba onya me ba ti we o di brofo pichi kosi a me enjele nyam mama dia kwa wo mu mi enu de yobi na kire ba bi obi nko firi o awade akwa na ko ti kwamna ti ko so kwamna dia kawo ye class ena onyame ba so adi menke no ne asensen okay kwamna dia kawo it is out here e be na kwamna champo bu na it means emu afuom utwa efrafu ba e1 de empanise reverend empanise ti kwabra de o trasa onu a pani ni firi onu a botom okay edi eradi jam okay reverend eradi jam mi say shad mobia amen mi say shad mobia na me fa konya so nkancho bia se yes enumre one night na be koso ene de me show say na ujinam nyame pa nyankopon pa ujinam pa ti ene one night near to Safro Bibia watch in benche. O me de ya nyame tumi sitie. Yeah. And then I make us me afidie so na me ameba Mugabi. Okay. Now was me theater of asofo ne to. And ofre obi a no bodi nsha nkoma enye nwanwa. Okay. True caller na eno na yidi ni ba. Okay. It me kan ya ewa Mugabi say oh apostle there be men kan ahote wom to. Na mse there be me ento wom to. So ya so funu nyame ma otumi a o ya so le pon a frapping for ne bomb pa ye ma wom. Na so le ko obi anyo hwe. Okay. Tini opo nyame tumi aga se hunu. O tu jidi anamo. Okay. No nye to anamo na no be piem of foundation of Christ a. Yeah. Obo so ha onya mane na da ne so no de anante awo ntwetwede no. Nyame tumi ye. Ebre na adu se afi na ebre na adu so nyame tumi. Ebe yina frim ti Katakyie eni nyame ma adofo nyina ene no me yeto nsafro bibia ewe Yesu dimu amen amen Reverend Acheampong nyama yepon dia na ya Katakyie for say competition and one ye frase na enso ha ye ko enimu anti say o abonte na utie nya na wonu obi onum bebu a ka ho asam cheze Katakyie Friday bia ebube na nye beb no buo keke chade papa be so ye den eguso so wo ba na obi dinkunimu a said ene ewe dinkunimu na ene
on kokwa ɛyɛ dɛne ɛnɛ wɔde bibi kɔ fi fisan so wɔde nkunim ti yɛtu nsafro bɛyɛ 0594 426364 0594 426364 frɛ na ɛne saa A1 Messi akan na odi nkunim a wɔakyɛ de bebre me kwa de amenkyia Mama G me ankasa me ba no Nyankopɔn hyira na ɔnyɛ ɔkɛse Mama G ɛna fe Empress ɛwɔ ne behi wɔn so wɔn fa yɛ show ɛni agro Nyankopɔn hyira na paa na menkyia George Apia a ɔwɔ Abuakwa Kena Road na wɔyɛ obi a otie Katakyie nso paa mekyia George Nyankopɔn nyɛ ɔkɛse me ho kani awerɛkyekyerɛ ne maame Akuya Sewa Charlotte number that was say odi dwuma de bisi aba edru a de oti rodu n'achi no obasere saa no say ampa Nyankopɔn nsha opa na onhye tim nyinaa ana Keneben ene omomo support mu nyinaa titiri pa ne apostle mo ne jamfi ene mi aka se no odi asempa o sa afro odi asempa pa afa no odi asempa ana mi aka se boss me ne jefu a o so tamachi pa se so mro no so ada say if you asempa se enye adwa ne dwoba dwo nku na ya dwojo de dwojo mu na yaw no ya so ya ye wo mu heritiro ya say and so you know Baba enyo fuseni ba fuseni ba ene alija tuba omu nyina ya haza forma okay na nyamba time na so ye call na apostle ya aduma anwumere watch and say baso number is 0249 0062 another 62 that dey for nyase okay. On the show this morning with Daddy Lumba, Nipa Huyehu, 2007. Now, Acheampong, baby, was it, say, Obatai, Ebo Suma, or say, Yende, and then we do Pamro. Yes, sir. Or me, the Pamian. It's at this very moment, leaving your show.